Tena so wasan boye waka no wasem se se yenye hu se bre no kwa wie ya yetutu ye hofu de bela da wo bodi senne ena wo ma ya so konkron wona ye tie wo ma ma aso a won betumi dia te wasama te ase na ma wo ma nim dia ni ehunumu ne nte ase wo wasem mu na mo bo ni so kasa kire ye ma tumi ni anwodi ni asanke echi na ma enso aba wasem se bra Kristo Yesu Kleopa ne na danfo ni no asema won ka che won ho se ebra o kasa chen nti meje bi mmeri yemu ana ebra wasem be menye jane mmeri wo memu o Yesu di mu amen amen ozo for example nyankopon nhira amen ni show the meje amen nyame nhira nyame nhira mo kura be me ya asampon prince emoso ales nyame nhira mo ebe me ya because Yesu ka se mitra sua fo so na mo kama ho mama ne hunu nyina mu adwuma ye to biribia na de nipa be di kura den nso nipa ne namu saa besinde o nyina kokko school obi agya ne degree ne professor samato se e be follow ma sempa nyankopon de ama ho no etimi establish timi ka se nyame shawa me deserve o se nyame so hwe ho no hira mo na de hia kase pa ama me ne nkwaje a o de be chemo amen eno ne ma de kase abusiafo montie me kakra ye wo kro bia ye bekom na saa kro no nye obi a ne betimi yakọ ye wo ma ye yi wona e be kokrom ho kro no na me pese me no di ho nkomo kakra in fact eto da bi na se onem kumase ya no ani age me kada wasata na mfra akra ba me dru beria akra beria uwuramu ofanko beria ho no na de asa me fro be pona na brother ba ko me ne ko tu na ni no enkrade e so light ya na e fro timeteka no nyina me se enkrade e ofese na me sre na me jonjore ho e krobi o wa anche ya be ko ni akohome ni e be di nkomo kakra afri sakro no nti ana Moses Jeremiah Isaiah Mika Obadiah Nahum Habakkuk Joshua no nyina ye adwuma se kro no benye mu akọ enya se bia keke eye kro ya had the purposely for the righteous people. That's it. Inti mesra ama ode wakoma nyina di kanfo no ntimi anka ho asem yie because o man hu ne sade ope ate ate krono nsesudua ni shadow ana o me de ba chechire Jerusalem krono sade setia no ana o me de ne sunsum beto form de maaye hu ne sade setia aso de se krono ye de ho nsonso de bre David ema David ba Solomon esi aso de wo heaven no de nseso wo fam enti krono nye kroketwa eye kura nyamia nim ni wanko bia ba me ya na no na me ne obi di nkobo na so no ka ne so from fat semantimi anko America pa na Britain ana brochi anyamia nim ni ba ya me ya me ana me sia dai Zofo, me namfo kwa na ekọ na me nkwa me te o me pesa brochi man ko bi de ni me kume ho e wa na me show no me na me say brother brochi enye the end of the world. Why a mistake brochi obi do US odu ha no hu ye me ka tira na pa me ka sa tira no afo gina odi na obonani anu so na me say brother heaven ne baby a wo se wo preko what afo no pepa na ni em ka tell that is the city kura na fam ho na obetina ho da nti ya ba be di ho nkomo na sedanka ya na awrade Yesu Kristo a wode adom yen se wa ni yenhwamo na waka ho asem kakra e di akere ne krokase pa ahotefo na be ko nyo obi a na be ko me person na me proof di kirawo nyo obi a na be ko kromo ko anya qualification a ya boni what they say Alexandria University and I said Oxford University and anya degree near the coho they my righteous train yes kronkroye nti forget about so papa your hene and my men a president and me fato baby me a crime officer division officer put it aside and repent one sakra wadua kromo onwura you can go to Mecca you can go to Jerusalem now what is saying Israel Jerusalem you can go there you can go to America Spain Britain Russia but to enter the good city you can enter that is heaven me no ba be di ho nkomo
na sɛ dan kan na awurade sɛ ɔbae ɔka ho asɛm ade kyerɛ John chapter 4:14 verses 1 yɛnkae ɔkakra bi na afei yɛmɔbɔ nsɛm so. John chapter 14 verse 1 Kristo kuro no ne samba Kristo kuro no ne samba nti na suafo no nim sɛ a wɔsa aba no ɔbɛyɛ dɛn na asuafo no bisabisa no owura akɔde asɛdeɛ hia ne sɛ yɛn nso obama yɛn tumi ne yɛn nso yɛtumi aba wo nkyɛn na wo sa bɛyi wo bɛyɛ dɛn na ɔka mu asɛm kakra kyerɛ yɛn yɛntie na suafo nim sɛ ɔmo bregu yɛdi n'akyi saa wɔkɔ asa because 1 2 3 mɛkɔ ne papa ɔmɛsa akɔ kɔɔ te sɛ wo ne obi fira burokyerɛ abɛsra wo na ɔne odidi nkɔmmɔ metaa ma ɔyɛ aso ɛnkyɛ no makɔ na kyerɛ sɛ ɔntumi mfa wo nyɛ deɛ bɛyi ɛnkɔ bɛde sɛ w'ani bɛgye agye so wɔhyɛ ɔbɔ sɛ wɔmekɔ a kwan biara so mɛba abɛfa wo wate aseɛ nti na wo nso anya pɔ bi de ato tirim nti Yesu ɛne ne asuafoɔ no ka sɛ yɛnti asɛm a ɔkae moma mo akoma ntutu sɛ modi m'akyi monyi onyankopɔn monyi nyame a ɔsoma me ni na me nso monyi me ni tenabea pii wɔ m'agya fie sɛnte saa ankamankama nkyerɛ mo sɛ ankamama mɛka nkyerɛ mo sɛ mekɔma kɔsiesie baabi ma mo mekɔsiesie baabi ama mo na sɛ mekɔ na mekɔsiesie baabi ma mo mekɔsiesie baabi ma mo a mɛba bio na bɛfa mo makɔ na bɛfa mo a akɔ mmeara me nkyɛn na deɛ mewɔ no mo nso maba hɔ na kyerɛ sɛ Kristo no wɔ baabi te wote asɛm no yi a sɛ woto kwan anaa wowɔ baabi na ani baabi te a you can invite anyone but so wowɔ baabi te di a wotumi invite obi nti ɔsɛ mɛba bɛfa mo akɔ mmeara me nkyɛn na baabi a mewɔ no mo nso mayɛ deɛ bɛyi okay adikanfoɔ no a wei Jesus na ka ho asɛm de kyerɛ wɔn yɛnti asɛm a Peter nso ka yɛ kakra sɛ 2 Peter 2 Peter chapter 3 verses number 13 na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no wɔhyɛ yɛbɔ na sɛdeɛ ne bɔhyɛ no teɛ no yɛretwɛn ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ atena ne ɛtim yɛretwɛn ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ atena ne ɛyɛ dɛn ɛtim na saa asase dada wɔsɔfoɔ bɛyɛ no dɛn verse 11 ahosiesie nti sɛ yɛnum nyinaa bɛsɛe saa asase yɛte so deɛ bɛsɛe sɛ yɛnum nyinaa bɛsɛe a nipa bɛn ɛna ɛsɛ sɛ moyɛ wɔ abrabɔ kronkron ne nyamesom pam na kyerɛ sɛ woammɔ bra kronkron a kuro foforɔ no wonya deɛ yɛnkenka toa so sɛ motwa na moma Nyankopɔn da no bɛyɛ ntɛm ɛno mu na ɔsoro bɛsɔ ogya asɛ ɔsoro yɛ sɛne wɔbɛsɔ gya asɛ ne wiase mfitiaseɛ asɛ 13 na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no sɛdeɛ ne bɔ a wɔhyɛ wɔn John chapter 14 ne teɛ no yɛretwɛn ɔsoro foforɔ ne yɛtwɛn wɔsoro foforɔ ne asase foforɔ a tene ne ɛtim tene ne ɛyɛ dɛn ɛtim enti adeɛ baako a mepɛ sɛ wote aseɛ ni ɛmmerɛ a ɛnya ma ɛm sɛ Hesekiel a Awurade yi kyerɛ no ma wɔsusu kuro no sɛdeɛ ne tentene ɛsi teɛ mepatɛ yɛni wɔn nkɔmmɔ no kakra Hesekiel ɛyɛ Hesekiel na ɛsusu yɛ na aberante a wotie me nnɛ mepɛ sɛ na wote aseɛ sɛ heaven na yɛka no ɛwɔ hɔ New Jerusalem ɛwɔ mebɛbie so akyerɛ wo wabie ɔse sɛ Ezekiel chapter 41 Ezekiel chapter 41 verse 1 down ɔse sɛ ɔse asɔre fie no nkyerɛkyerɛ mu muntie o ɛna ɔde me kɔ asɔre dan no mu ɛhe na wokɛn Ezekiel 41 verse 1 going okay kenkan ɛna ɔde me kɔ asɔre dan no mu na osusu edum no basafa nsia tie ne yo osusu edum no basafa sɛn basafa nsia tere wɔ ha ne basafa nsia tere wɔ ha ɛne ntomadan no tere na ano kwan tere yɛ basafa du ano kwan kɛkɛ a yɛbɛfa wuram ne yɛ basafa du na ano kwan no nkyɛnkyɛn yɛ basafa num wɔ ha ne basafa num wɔ ha na osusu ne ntwi mu basafa aduanan kyɛ sɛ wodeɛ menkɔ no bebree abusuafoɔ wonya dagye a na wakan 42 no nso de afra na wakan 43 de afra Hesekiel ɛbɛmu ahunu sɛdeɛ heaven wɔsi kyekyere no kwan a ɔfa so kyekyere heaven no baabi a yɛbɛkɔ akɔ home no ɛwɔ Hesekiel chapter 41 chapter 42 chapter 43 gyeme so kasa amen ɔsɔfo 43 no wommie mu kakra bi ma me Ezekiel chapter 43 asɔre fie
foforo no numonyam na ni monyam ana ode me ba eponkese a ehwe epoya kwan so no ano na hwe na Israel nyankopon numonyam firi epoya kwan so no ba areba na ne neti se nsuo bebre na neti se nsuo bebre ne numonyam asase hwan eshren na ade a mehunu ni su se ade a mehunu ya me ba nsuo kabre me ba ba se kuro no na eye ni so ade hunu a ete se ade a mehunu no osuo ke ba ho no na me de manim butu fam na awurade numonyam no na awurade numonyam no ba efie ho ponkese a ehwe epoye fam no kwan so na hoho no ma me so de me ba emu fam abenya no so me pa chotio ensema ma da na mama na keka sa kakra ade a kyerɛw unya daje anya break na se Ezekiel 41 kan ni nyina 42 kan ni nyina 43 kan ni nyina chapters no unya bra kan ni nyina obehu sabe wo si chichiri kuro no ne ne fe afei abusuafo nipa bebre se New Jerusalem eni ho me passa me catch us ho ntina Paul se obi ba Kristo mu a waya body fufu dia ba ko ne se yam fa body we nwura kuro no debi je se inna wine no ade ase this so change ye saint we ye te se sura ba fo ansa na ba timi a de ban entaw osofo 1 Corinthians 15:50 esese ni pedua no sachara osi etwase onipadua adan esachara asachara enuanom the American se honam no mogya ntumi nya nyankopan ahini honam wei ani mogya ntumi nya nyankopan ahini na de epro no nso ntumi enye de empro de epro no antumi nya de empro hwe America ma hintase ye nyina renna na ye nyina be sachara entam so mpofirim totorobento edi echire ni shem totorobento a edi echire ni shem na obesa totorobento na wufo ne nyan se wona won proda awufo a enkane no owuye no ombenya ne te sade omproda na ye ne ye be sachara na ye de ye honam ne be sachara na etwase de epro yi hye de empro no etwase de epro yi hye de empro no na de ewuo yi hye de enwuo no o de ase de epro we wo hye de anya den de empro no wo inside and the epro no wo outside into honam we epro ye kra no ani ye show no de anya de ban empro ntie de we hye so se atade enti se Kristo ba no abafa ya kwa ya ba wuro de epro na toagu yankenkai ase na etwase de epro yi hye de empro no na de ewuo yi hye de enwuo no na se de epro nya hye de empro no na de ewuo yi nya hye de enwuo no eno na asema wa twene bebemu mamene owo nkunim owo nkunim owo ne bone na bone tumi ne mra asedan ko nyankopon na yen ewrade Yesu Kristo so de nkunim amaye ntimi nuano madofo monko so ewrade adwuma mu da na munim se mo bre anya kwada abranti a wutie me na no awiai the secret of heaven be person na ye biewani ma wonu kro na ye koma ye bomu dawura bo se boa ho jaya dwaman jaya nsanom jaya krono mamene ka mo so ansa no wo so obi obo dwaman ni ntimi nko sa kro na mebe ka ho asem no osofo 1 Corinthians chapter 6 verse 9 Korinto fon me dikatin sei monkono ana se munnim se wona wanse no ri nya nyankopan ahini onya me ahini no wonya unkobi have wo unkobi enti munnim kenkai momo na adamo ama obi na ada so betimi ade ope ejama mofo obi abadwaman ababono ni abosonsonfo obi osombosom kobiri antoa nyama obi osombosom obi a wansom Jesus Christ me kache wo ntimi ma ho ni awaresayefo ni akohwifo ni marima omse atoni general bi omse afeni bibi atoni general bi se ya makwan na mema no wa tipanfo no fefo omoto na no de ye eho atoni general ya na me nwanwa se Ghana hano se obi make platform so or ya politician otimi gira so no akeka de ope won wuru police ni bi obekwa question that person obi timi kan question ukoka bia am say I don't know the oka bia we are human beings tia somebody o mara no amuro the word of God so tia somebody nyame bo nipa no wan fa nipa turu mu kwan ama bare ma se ho afa akoti kowura no ba se wo ha wo se mediduru mu oba se wo ho wo se mepeto enti anyoma bi ho a wo se Ghana fo ye nya fidie bia
say abatu aba ma MPB a de hwe na dwenim say oya clear yes ye woni ba ne ba be ho a wo ma bodam no kura pa na so for kan wa bodam but won ti atade nwuye no ye nya nwuri se wa bodam inside no nya wo e wo se nya machine bi a de ba check won say under 20s under 17 yes wo nya machine bi a ne de check se wo 17 years na the test is e wo se nya bi ansana after obi kura wo ba president ye din so na bi a wa bodam so for the okay what is it you check you a show so you clear and send your bamu odi akonya wadi nti e woni para be gu parliament most of them are abodam for to say bo sasa ti asem ni obi a prosini pani I tell you see the machine see the trimu ahwa o bo say o problem wa di correct nanu na me kasa asem si nipa be bra address sensem ni nam kurumu no be bra bodam wonya ngura atade ntumu ya ne kire se wo modam bi abodam wadwene betinya mpie kro awo ko kasa na wo fa se ne adini turumu hankra yi a nka na akana afan ho adi obi anka hwe abrikure tiamra e Ghana constitution mu ne plan this for na ya samra na be ya ne fa de ya fa ho no be kom kra no no ko school ni sana no ne tu nyina ase no mo tete aya pacha no nam sa na we lawyer fo nyina pani o attorney general nti susuam pa se obi kodi obi trum na kokko pie na nimu a uzuzu so abaka no kore on kan no kore adi na ni je kai am say Ghana ya na ya dia Ghana ya odi afa e bibi baba abeja ho ye woni pa di ka ba di abeya attorney general ye woni pa di ka ba di pani no Ghana ha after coming Nkrumah oji independence ma Ghana no wai we ja hako we ja Ghana sabre fa buzia best scholar in Africa o shehene o shefam ti wiase emeranka to me amon so bone so obi abaka bia no me se me gira me ho ya batan akwa no piti o didim pone me se wo ya pani no oji me amen to sabi da wo de dinkwase asam wo ya hira dinkwase asam na me shom police da ayi sans wana mu adegu anya ne nipa what's say kinkai ana so munim se wana one thing ringo me ko pa Sodom and Gomorrah for Genesis 18 wo mo kope bofo turu me adi Genesis 18 san grofo we ni adi Genesis 18 chapter 19 oh verse 4 Sodom and Gomorrah kinkai na wonya nkoda aye no kromo hofo sodomfo etwa edan hu hia lot dan hu hia efrim afaso ko simpem fresh wa hwe nipa bebrebe agofo mienu po go bi akopom tunu modi dia nko ko twa dan hu hia efrim afaso ko simpem o mai munu nyina wo fa lot ka kire ne se emarema wa ba won cha na dwene wo wai you won bre na yehu won ye ni won trum sa na kire won ye kasa bari ma hu ne yira na tese won ne da okay aya kan kasa ma yehu won tese ye ba wura mu hu adi won trum bofo pa na lot firi ko wanche epon na no e ko ka sai na oto epon we ne kire ka se enianom mesera mo nya bonesa e wo se mo di bonesa abasina ba saboni we dia amunye na osoro nipa ya fa ma lot kura ka se me wo maba wa banu a wonfa mema da wo se yempe me yemfa na mama na munye ndi pe ebi mfa wo mani bi mfa moto wo se yempe wo ma bana se wo se ye human rights that is Ghana your human rights ti asem ni yo enti human rights ni say ba ma timi fa ba ma what you say enti human rights dia na you be say am robber there is no need to catch am robber I say jai wo ma ton kokai no mo so bia store no mo ton mo kokai no mo nyesika what you say that is human rights you jai papa kokura wanya be 60 years no worry at the age of 10 years girl what is human rights no Leviticus chapter 20 verse 30. What can you say? Na obarima bi da oba no. One be no ye chiwade. O se one be no ye ade ye nhira. Ye chiwade. Oh ye won niam de ho a. I was Ghana ha no.
Bible ya wa asɛm bi wɔ Bible mu Matthew chapter 24 verse 15 wɔsɛ sɛ wɔtiwade a ɛbɔ man sɛ gyina kronkron bia hɔ a sɛ pia bɛgyina kronkron bia hɔ kenkan no ma ne nte ase sɛ tiwadeɛ ti asɛm ne yo saa asɛm wɔ ɛyɛ me yɛ sɛ ɛna nyɛ no na meka ho asɛm menim sɛ ahomakyi mɛsɛ tim sɛ anuama de kɔ so wɔ system no mu a ho sɛ yɛansɔre na yɛankasa a ɛnti na awurade ayi asɛ wɔde sɛ dawubɔfoɔ nuama ɛkɔ so na ɛtan because yɛni proper leader Ghanafoɔ ni proper leader all leaders in Ghana they are fools according to the word. You sit down and check this foolish things and tell Ghanaians okay ka osi ankan sa salome kano you can arrest me banyame asem de yenche no no berema bi da oba na no won benu aye chiwade kum na won ku o se sani pano kranke anya dan yenkunu won moje gu won atifi no moje anu atifi that is o so se yenyai yamma kwan na nkwada nketen na ye dia etia mara na mpanimfo no de o mo ye dia ye wonim sɛ nipa wɔto lastic na ɛda hɔ no sɛ adeɛ bi a ɛnya ne kwan so ano ɔdene ɛfa hɔ a lastic ne go ɛte nti ɔmamoa bɛbrɛ yɛdi wɔ mo turum annɛ wɔ mo koto a ne wɔ mo kɔkɔbu yi yɛwɔ wɔ mo annɛ wɔ mo to lastic ne ano ana kye toilet no nti toilet bɛtumi aka wo kagye tie ha because of anu nti na ɛbɛtumi de wakɔ fie mu wakɔ toilet wo fie bɛsɛ mu go a ɛka wɔ ana yi atɔ ɛbayɔ ka wa na yapo ada na Bible say me ba hwe papa na ya ense boni hwe nkwa sesemo America ne Britain what they say Europeans ne yon anu na Ghana force ya be so domfo mu yo o matimi atrase ya lupre anu de munya bi o ma ye cast anu de munya bi blender ti asem ne de mo da so puta yi wom ye da ho puta yi wom wa ko suku ya body degree nkwa sesam no mo say ya practice what ka am say ya MP indeed. I feel where you are preaching good. Me fwaso. Yo nyama bi wo ho. So kan si abonso ho ayi. But I do bra was yaka. Wa usuro no me say ka make automatically beto biribi aba fra me. Me fa wo fra wo. Wo fra me ya me ma. Je so kokuru court no di ba me fie. Sanity. Ye di asem wo ho. Na me ya se afra me. Me fa ho. O se marama barama ne barama da. Ye chiwade. Ki yenku won. Ti asem ni anioma Israel fo ya. Emenya me ton do ma fofo bi no. E chiwade. Se barama be fa barama no ba nso afa ba. No ba de fa ne yenku ba ase. Abirikura Proverbs wose kwade kwan yanke mebu semti aduasa imu don kono wose sai okore kwan wose aboa kwade ne kwan ewiem owo kwan obotan so esen kwan apum da ban wo se ship nam kota ship mfa asphalt da ban wo se ship enam tre kwa dabi da ban wo se ship nam wiem binsi da enam pum sa wo wi an wose barema nso de barema kwan ababa ho wose no nyonko barema tum ababa wa ne nyonko barema to oba awere ho se barema bo dendende na no nyonko barema de na no atua no nufu ai yetimi num obi die na ahono ubu nyonko barema tuegu that's a very human right osofo ya woni o ma bi o ho etwa sai wo mutimi na yan asofo na wa Ghana ha no ya no nuru dwom pa e free don kam so bani ade no obi atisi ni tra obi anu nuru dwom oh that if you go to America o kana so mu ya wo so be debate sa oh sa se mo ya make nkramofo ani nye ho ay haram makramoni but nkramofo mpanimfo ntimi nka ho wo nyina ko Christophe nka nkramofo nka ya che ay fusene ni di chiane to na ne to hankra ni ya na betre maslati dem ho hunu nyansa
This is what you obey school. Very terrible. Your brother will also say education, mra. Obana so go school mra na ntiri mu nyina say. Nti na so for me man bi na mo nam say ba. And na court. Prisons. Now no because sunyane prisons. Na ya dia kwa bi tiri mu say am nko ye. Oh. Ya say ho. So ko ka mo say me an kan say. Na me am ya anano. Ya mfa ho. Manfa ho. Ha, we dia betwam. What's the money? So one hour, 1 3 years, I'm going to think I Mama nada. Ma obi anada. Jamamo for. Jamamo. Ne abosun. Jamai. And na jamamo take a seed. Our Ghana. I saw them. Jamamo sisi. Jamamo sisi wa Ghana. And na car bonnet so. Near Faba. Car bonnet down to tube. Near Reba. Car neko. Near Faba. Near Faba. Obani sidi so. One said the Johnny here. No fun. What's your copama? Full watching you down to two. A giant class. William. School them, I started them. School them and Kuala Pon. Near from my. I am a cotton didn't come over cannot was here. We are no Sunday, no the table not telling me school. You see how they were home with that. Bonnie, guy. Jamamo for near Aboson Sofu. Now I'll say, Ghana. Aboson for says, what is I? Sambo. Billboards, I can see it. Advert. Yeah, advert. I'm from 4 advert mouth. A chiwa dear. No man, you are getting your own Ghana for started practicing. Now, a radish no. I did back on my stadium and we said, Bonnie Koswa. Were you down Bonnie and a near Dana? No, I put down. No, some more talkers you are nothing. What pretty Wakuma. No, my young more. That is what the judgment here. Now, Ugas America. What them from my friend Katrina? Please, you from me from the park or to the when is I one and you will some I have such a ready tomorrow. Sanity. Now, as I see, was made Japan. Nippon Pimpin near Woo. What does I know about them? Because some would do honor. And no better Ghana for also requesting. I'm the Montrasi. Then I'm able to share the Tanya Bamuswa Munya Nui. My him for Danimum. My software done in Kramala want to Mimpo. My president. Anyone I can swear Kayanuatum because I make okay. And yes, I want to Abama. Kokasa si amsian hwe dia me kana mako na so amewu osofo yin wa bi ne awaresayafo ne akohwifo kohwie ya ka waresaya darema ware na osakofo ba foforo abaden wo saya ware odona wo no yiri pani ni ntam no you are trying to destroy it you know busy to know wale de baby wo sano so kasebni enti me da bia me ka bibi se me gina ho no sa asombe ware dodo anja Christianity sa we are Christian ni mapa hweye no anware mienu aware mienu ya chiwade no ware busisam aya chiwade haye me am no kasa me yire ko sa na tie me ware bi fuda Reverend original lady e bi nso beka ho ai ne akohwifo me wotan ma wo me nware sa me yiri na sa me kra makanda so de me se me gina opa na urade mfa sama se bia me yire beko bia me se urade ma me nkonya me yire na sa urade se de ono opa na oye na se urade apagya me yire Ghana ha na anarai me trust power for the end of my life because a dubra was here dey near dene when me say Abraham yire o ware here Sarah na na yire o ware ketu da ya no ho de nyame se wo ye mpana sa na tie what do you know? Nyame say, wo yira nkasa ne Sarah na wo no, wo ware no no. Na katura na wo ya no. Ne man ajapade ma ona pamo. Nso wo ye no ho ade. Nyame a recognize it. Nke me person na me katro, nipa wo dey ka ware ye. O ware me no God cast that man. Nyame domain no. Lamek. To tosu me no eso. Ono so God cast him because he papa na domain no. When you shira to the attackers na worry 40 Solomon worry na we esi say so worry say ne akohwifo ne merema da ya wo dim na matrumu having ho New Jerusalem you can enter na ko ka ti Peter yes that is I boko odofo motam no dia ma hunu so sa ufre he no yesu ajejemo na ufre me ya Ghana ni okay
Somebody am free Israel. I made him free Galilea. Galilea. Ade am de ma hunu so. What to me about heaven? Ma hunu so. Okay. Hon konkro no o twintwa amakwem. Sa. Adai. Na okwa ya kire no. Mo kwa ya kire no. Aguro bi ba ya pa no so ha. What the agro bi? Ye fa da kuntura aguro. The agro no no. O de kuntura na me. Yes, you are how. Kuntura na me. Na this had you appear heaven. Akubu Peter. Akwase Peter Tuagum. We are which is. We are wakọ James wo. Bartholomew wakọ na ka ba wudi bon konkro ba ya wo. Nka Gabriel ma wo so a pum show. So what say? Oba ma wo so to atwiri gem. 93.7. Na kura wonko bi. Bunsam James zongo kura yam fa. Yam fa. Marima wane marima da. Marima da. Ni awifo. Ani akoramfo. Ni enibrefo. Ani brefo. Ni asabofo. Ni ntokopefo. Wa mo jin safra no pakosi enumere. Corona yabe come no. Ha, osofo. The Revelation chapter 21 or so. Edisem. Yen hwe kuro no, wo de metam ko, but yen hwe kuro no. Revelation chapter 21. Few minutes. Verse 1 down. Kuro ni o. Osofo ni asase foforo. Awurade. Na mihunu osoro foforo. Wasesai. Mihunu osoro foforo. Wasesai. Mihunu osoro foforo. Mihunu osoro foforo. Ne asase foforo. Ani asase foforo. Na kan soro. Osofo. Eja. Sas ade bi ya repair na new. Enye new. Yehu afo hye. Yehu adanse bi fo. Om si nyame baba be siesie asase we. Ya repair na new. Wo ka sa na de ko repair sa new. Omanti John Asam. We have Revelation 21 verse 1. Na mihunu osoro foforo. Wase be hunu dia bai. Osoro foforo. Osoro foforo. Ne asase foforo. Ani asase dia foforo. Ana Peter so se yare twa osoro foforo. Ne asase foforo atere na ya da. Asase o atere na etim. Tiri ntim. Ya bonsam na tia. Bonsam pa ya na. Bonsam Ontene. E ha na human right ni. Aha na tumu koso. Aha. Ana Tony General say makwa ma mema nwie tum. No mo ni kan fan try na nhwe. Wo se wo mo mba mate se ponko de na che no woro no. Edi ni tum ba 1 hour. No we say ya. Yina. Yina. Oda kenkai. Oso pe ubenya nso. Ni uno so foforo ni asase foforo. Osoro foforo ni asase foforo. Na kan soro. Kane ya kane die ka ya dai. Ebae. Na kan soro. Kane soro. Ne kan asase no twem. Kane asase na dai. Genesis chapter 1 verse 1. Fiti ase no. O se fiti ase. Onyankopon. Ebo soro. Kane die ne agina so yi. Obo soro ni obo de. Asase. Eno se kane soro ne kane asase na ba dai. Twem. Na apuni ho bio. Apuna dala ba di ni na nya dia ba. Na muhunu kron. What's me who dia bai? Kron. What's me who kumase? Kron. What's me who bantima? Muhunu kron. Ankran. Kron. Anya sa riba kwai. Dabi. Kura ya kron. What's who dia bai? Kron. Jerusalem foforo. Waka kron na se kron na nkasa na ho a dia bai. Woni me dia de te ho. The blood of Jesus. Hallelujah. Jesus moja ani ya de plastic ya de ka kuro no ho. Ya de plaster ya kasa ame. Enti kuro na nkasa ye holy. Kuro na nkasa ay righteous. Kuro na nkasa ye pure. Hallelujah. Amen. Wose me wuru kuro dia bai. Kron. Jerusalem foforo. Ghana kron. Ghana nya kron. Human rights jina. Oma ya 19 free plan ko si atwa na wa 19. Ghana aya kron. America ya kron. Italy ya kron. Germany ya kron. Wose me wuru dia bai. Kron. Jerusalem foforo. Jerusalem foforo wankasa Jerusalem dada. Foforo. Wanka Jerusalem dada o. Wose foforo. Se free soro. Se efiri soro. Wankasa. Wabesiesie no. Wose efiri fire. Soro nyankopon nche. Wankasa ya bare pa Yehu afo mu die. Munya sansa mu ne ka. We are Yehu and don't talk nonsense. And kasa asem ne bio. Because Bible no know dia o. No go na share Bible o. Ha. We am the number ba to dwa. We are Yehu and afra me. We kan kwase asema na ma dome. Jerusalem foforo. Kenkai.
yɛn sɛ afɔ fɛ firi so nyankopɔn nkyɛn wisa sɛ firi soro nyankopɔn di aban nkyɛn wisa ne na sɛ ɔsɔfo yɛn na nipa bi sua baabolo ne sɛn sɛ wɔn mu si efiri nyankopɔn nkyɛn yɛ adi aban ɛsane na wɔsiesie no sɛ ayɛfra wɔn mu adi kodi edu ɔman ne sane yɛ osane de bɛkyerɛ adwɔn sɛdeɛ kuro ne si teɛ wɔn sɛ yesu kaa sɛ mo mu bi gyina ha wɔre hu owuo gye so ɔhunu wɔ soro ahenni no ansa te na wɔsɛ saa nkɔmhyɛ ne yɛ adi aban ɛbɛm nti wɔpagyae te sɛ deɛ yɛadorɔ dan plan ɛwɔ fam baabi na yɛde bɛkyerɛ wo wɔhu sɛ wɔhu dan no anim onyam yɛde kyerɛ wo nti ɔdorɔ bi yɛ bibia wie a ɔbɛyɛ no ɛna ɔtwee na ɔde baa no ɔsɛ dɔn ɔbɛhwɛ kuro no sɛdeɛ ɛsitiɛ gyeme so kasa amen nti wo mmerɛ wui wate dɔn wo mmerɛ wui sɛ woanware wo mmerɛ wui sɛ woantempra wo mmerɛ wui sɛ woamfeefee wɔ baabi woanto mmɔnaa wo mmerɛ wui sɛ woanyɛ amorɔba john wo mmerɛ wui aha na woba john se saa ɛneɛ mɛka kyerɛ me nuanom na ɔm nso atwerɛ to hɔ kasa amen wɔsiesie ne sɛ ayɛforɔ a wɔahyehyɛ no ama no ku ɔba wo ne ne te da biara sɛ wɔdrɛ sɛ ayɛforɔ no yɛde na ayɛfo taadeɛ hyɛ no yɛde ne ve gu no correct a wona abɔ sɛ ɔhopoɔ wɔsiesie ne sɛ ayɛforɔ wɔsiesie ne sɛ ayɛforɔ a wɔahyehyɛ no ama no ku ne kunu na mete ne kɛseɛ bi firi ahennwa no mu ɛse ɔte asɛm no yo wɔte ɛne bi firi ahennwa no mu ɛse hwɛ nyankopɔn ntoma da wɔ nipa mu nyankopɔn ne ntoma da wɔ nipa mu na ɔbɛtena mu wɔ mu wɔyɛ ne man na ɔbɛyɛ ne man nyankopɔn no ara ne wɔn bɛtena sɛ christianity ɛyɛ ɔman o saa christianity yɛre yɛbɛn ɔman ɛyɛ nation yɛnkɔ na ɔbɛpepa wɔ n'ani wɔ nisuo nyinaa ɔbɛpepa wɔ niwam nisuo na owuo ne obi a wonam atete mu obi a wonam brɛ mu obi a wonam ahometie mu som nyame ɛkɔduru awieyɛ no ɛkyalo sɛ jesus bɛba bɛhyia wo na ɔde white hanky apepa wɔ anim nyinaa nisuo owuo ne hɔ bio ɔsɛ ɛhɔ no owuo ne hɔ bio na awerɛhoɔ ne osuo awerɛhoɔ ne wɔso ne yɛ abiara ne hɔ bio yaw bia ne hɔ bio ɛfiri sɛ kane nneɔma no atwam kane nneɔma no ayɛ dɛn atwam adeɛ Ghana ha wɔso wɔ ha awerɛhɔ ayɛ dɛn meka sɛ yɛkɔyi funu bi a yɛde ne kɔfie nipa atwa awerɛhoɔ wɔ ha wode aseɛ wokunu tumi gya wo na wosu awerɛhɔ deɛ ɛsu ne hɔ awerɛhoɔ ne hɔ bio atɛtɛ nya deɛ bɛn yɛnkɔ ɛfiri sɛ kane nneɔma no atwam kane nneɔma no na wɔasase so bɔnsam na na ayɔ ayɛ deɛ bɛn atwam na deɛ ɔte ahennwa no soɔ no na sɛ deɛ ɔte ahengua soɔ ne se hwɛ mɛyɛ ade nyinaa foforɔ na wɔase twerɛ ɛfiri sɛ nsɛm yi wɔ na yɛ nokorɛ verse 9 kenkan ɔso yerusalem ne ayɛforɔ agya mame just 2 minutes or 3 minutes wɔse sɛ na abɔfoɔ baa so wɔkurakura nkuruwa nso a ɔhaw mu suo nso a okay menkɔ verse 10 na ɔde me nam honhom kɔ bepɔ kɛseɛ tenten so na ɔkyɛ me kuro kronkron yerusalem no kuro kronkron jerusalem sɛ ɛfiri so nyankopɔn nkyɛn wisane ɛsane ɛkura nyankopɔn animonyam wɔse saa kuro no a yɛkɔtene ma ɛkura nyankopɔn deɛ bɛn animonyam ma menka mekyerɛ animonyam a jesus kura revelation chapter 1 revelation chapter 1 awurade verse 12 na medane m'ani sɛ mede kɔhwɛ ne ɛkasa kyerɛ me wɔse medane m'ani akɔhwɛ ne ɛkasa kyerɛ na medane me ho no medane me ho mehu sika kɛneadua mehu nso sika nkɔdeɛ dua nso na kɛneadua no kaneadua no mfimfini mehu obi a mehu obi a ɔte sɛ nipa ba ɔte sɛ nipa ba ɔsa atade yi wɔhyɛ atade na yi sika abɔ so abɔ ne sika kokoko bɔ soɔ ɛbɔ ne koko na ne tiri ɛne ɛne ne ne nwi hoa sɛ odwante ho sɛ ɔdwantene nwi fitaa sɛ osukyerɛma sɛ sukyerɛma na n'ani te sɛ ogyaframa wɔse n'ani kɔhyia te sɛ gyasenama na ne nan te sɛ yɛawa fɛfa abɔfo no na nan te sɛ yɛwɔ adarefo no na n'ani te sɛ suo bebree no n'ani te sɛ nsuo bebree no okura nsoroma nso ne nifa ɛne ɔkura nsoroma nso wɔ ne nifa afena no fani afena no fani na nanfiri na no n'anim te sɛ na n'anim dua ne te sɛ owia rehyerɛn no ho awurade ne wɔ te sɛ kuro ne kala ɛne ne fɛ ɛte sɛ awia ɛhyerɛn ɛne ɔse kuro no wɔde sika kɔkɔɔ na ayi kwan menwie ɛyɛ me ya menwie aberanteɛ pere na wura mu bi wate gyae adwaman gyae nsanom turumu no te wo firi ho ɛnti atɔ ne gyandura no no ɔno anka sɛ ɔnyɛ papa deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔ wiei ɛne sɛ jesus menka nkyerɛ sɛ ɔhyɛ aba abɛfa ne ma de ɔma kɔ bɔ wo boa wo ho na twɛn kuro no deɛ ayere so paa so a ɛma ne mmɔ bɔ mmɔden sɛ kuro no wobɛwura m bie nyame nhyira wo ɔnyɛ ɔkɛseɛ